chimama ya mamu nyina ha bio asanso mwakwaba edeba Sompa television so ewie premotobre ensam no ayensa ntwerofo anya adaje womo edifira homadache womo ate ho hasu ewiabre womo sam fifiri na waboni nyina aboa de akoto samufu anim no no nso asonum de aka etesa chakra edi aso nyina tie na ewie yaboa no na yede besomo se Sompa premotobre kasebo ensam no de di mu akotena beti bi ne se aban ela ya wode basebe na yenkra mo ne nema bi mfira manone no donkuma ne se wonsan hwe mu bio ye free sansam ne ho so e beka kopie mu ewo ahafomantam ne mu ene MPP ene NDC for dia hwemu pa ewo hwede mu Kenya se kwan so ene na yeda so a what the everyone say ambiguity kumne papa na eyedie ntira wode yede ba okase mu yenya ne tie sementi me ho asibi nso sore ewo kentampo e bebora honom akohwe de ekoso ho curfew da baby ewo Ghana ha ekuro benya na die ntira ene nso yede brewo NDC amayoko no nso titena ni wakasa wo kire se sunyane regional hospital se modern ne dan teaching hospital na mudi agro yate committee bio se forestry phobia sabi oti nananum wonse de nam so a wo muti nananum wonse de hwehwe munye adwuma kaya ho anawie ewo ye official social media platforms ne so Facebook, Instagram, YouTube, Twitter and TikTok ni na active Facebook and YouTube Sompa TV Ghana obetumi like page no e dia maye na fei waja wadwen kire awase semisa krampo aja wo ho no brepem ya bekenkan e dia ma na fei we piepia so ama wonu bi afoforo so ensa aka no mo so etimi aka ye ho hye se dwumadie ne betwa gu ewo Sompa 90.7 FM sanso enuanom ya omo kumase asante mantemu ebetie nkan ewo Sompa 93.1 yenuanom omo bono mantemu so benya yen ewo Sompa 98.9 FM enewie ensem no edoso se kame hoai ekuabo achiwa sempetia enye menko ena mebesomo mene ejapia apamdada manum 5G ene mizo na kasebo ni nyina nso ene wo hene yire eye na wodenti yede mano afi asante ebo a Benedict wono ena asem ena kuku anso ne kuku yi na ja yebetete de amawo awiabre jebre na afi yentete ensem no srani abasa emfa mawo ye sha ase de afirim na shebadwafie na donkuma e ho na wo mo kasai se wo mo hunu ababeto wo mo pono so se eli legislative instrument bi atweneti ye wo se wo mo ebobo ho na afi wogitum na etimi babaye mra law na se betimi aye mra saade ya ne ombetwetwe so we anam ne no ho ena dankuma ewo emra shebadwafie no won ma sha se e kasa se saa se nwedie ewo se mpanimfo hwemu mienu partitu na danko akufo ado ene ne dom entem wontwensan se emo wo se yenkra mfira ma no ne afi yemade ye begya kra pampers nom ene emu ahotetam ne nyina ye ba begya kra na ya yo mayi mu ade ya yusu eno no wo se sabio ofiti pro na pause a ye moja ene eba eno ena yewura atoforsen Kisley what it also going forward. If you want to import rice, sugar, diapers, poultry and a number of items, approximately 22 selected items, you will need to go to the Ministry of Trade and Industry and to see a committee that will be constituted by the minister before a permit will be given to you. This, I think, is a dangerous practice. It has happened before in this country. And you recall that in 1967, a commission of inquiry was established. Justice Olenu's committee was established. And that committee was to identify the corruption and malpractices relating to import licenses. The report was clear that that practice is outmoded and it cannot be continued because people use it for the purposes of rent seeking. This government is taking us back to 1967 once again. President Akufo-Addo, I'm worried that a time will come, if you are not an MPP member, you will not even get a license to import something to this economy. That is unacceptable. Ghana is a member of the World Trade Organization. This practice, the World Trade Organization frowns
frowns upon it, and it's a clear violation of the practices of world trade and international trade, and it should not happen. We are urging His Excellency the President to have a rethink, because this is not a policy that we should encourage, and they have to withdraw it. In fact, we in the NDC will criticize it and will do whatever it takes. The only problem we have is that the Constitution places a limitation on us, because it is an ally, and it will mean that it can be laid without us having any major input. And Semino Dunkuma Wamrasa Bajafie, Wamobano Denny, Yura Kessel at 2,000 and Eka, na Ansanano, Nira Katie, Hamondo, the Atuja Chese, one more Babanu, into one may be crack rabanon so in who compound be fasten and say out one bay Juma, and a timum for say, one more be Larry Pa, ye Madian Kahondia, and ye not Wamukoy and I say Wamubai. Our sons and some now home and Ghana Union of Traders in Penny for so Chelsea. A Bribiana by Etuana Mombia, one in Penny for and Sinconia, one Barmania, one Jinchiremu, or no Casadin to me, now or two and a Mombi, or twas a sadia, and Chay never had to memo for. On about 3 occasions, already. If you are information say if you are more restricted import on some of these things, then we make approach. Now you know mattress now you say and never we and more restricted because your capacity to grow it here. Your 1 or 2 factories but yeah, importer, yeah, can at that time in Nambia, Saudi or Muye, or man for input to be answer movie, which is very unfortunate because the whole thing now, I empty. So they are there. Matthias, I don't know the other 2 jars, very empty. Yeah, or no, dear, yeah, you took away, you Kobe, you say, one more morning, woman cruise so adding value to their raw materials and Omutu Pompa. Anything can, yeah, before you first people, you better say, more about it, or that's really self-sufficient. So they are saying, Saudi way will be a work on a hebiano, will be a gitum say, a CNA, your boy homo, then you to me self-sufficient. And yes, no correct. Yeah, idea 1 year that I feel person, you know, what they sabi a whole plan, a 2 how they plan the 2 or not, what is the shape you are by. Let's say, a timid, outside, what's a diaper, you near for diaper, near factory back, ever Ghana. Now the whole part is a factory back or no bet me a supply. That person would any part crowd that person were high, which mean Kayo, oh my Ghana. If volume so no eso, anything, many papa on factory back on yeah, capacity in your work so far, no, volume so do send will produce, and volume so do send a import. It's a quite bad son. I won't better say, okay, they see a volume say, and one day or multi produce you. You by 5 years' time, you are restricting import no factories in the crab about the cow. Now, a import no so reduce. That's a year working as so be a year so. So, what far, sir, ye timelines no my, what far is that what they, you know, what far timelines no my roadmap no ABR my. Now, what they as a sena, what person or the restricted import no in the kind bar. That's a winning the way because what I know and no credit kind ever. And the choir will be first one, would be best succeeding. I don't know what we son, we say, I'm a gun of food, not as I say, that's how the way they were for near you bet me the iron. Just be out, what by I was a mom of Francis, your person assistant about the Babote so. Now, you were a assistant, a brother, you feel crum baby, you will be assistant. Now, you are controlling him. Oh, a quite better assistant, no gentia, and what you say, assistant, but do feel maybe a assistant in the Nanka, you will be quiet. It's a assistant, say, this is the road map, this is our Yaya plantation, this is our Yebenya raw material by 5 years a day. Now, Madame, what's the import no so there? Let's say local factory no so just have what you say. Sadia Manamai, now we out of the blue. Now can say restrict here. That's you don't know what you're doing. Mo me share your Facebook hono de mo hu dada ya de nneoma na se ya pese e bra na se no ato so e mo eka hu bi talia broni so no eno so eka hu bi e si kire wom sanso na ntoma cement se ye nkra biem entontom aduro mosquito coil into the so pa bro kire mosquito coil da se no won sheda enya ne se biem eno nti na Dr. Joseph Obeng panyipa wada Ghana Union of Traders kora no e chese aban afede ye tobo kakra and yet to also a free aban to boaseno medo ko hwidiem Kenya ase kwantem no so enne say akwa French nu aso de abampotem ho sanse na no a
na yɛma mpanin dada John Dramani Mahama wɔde Ghana to yi nam no okopie wɔ ahafo ɛnam saa yɛ so ɛma otumfoɔ betwa hene na kwasi bosom pro ɔtɔ so mienu ɔno ne go so man hene kura ka sɛ na bosom nyinaa mfuturo abɔ wɔ mo ama wɔ mo nyinaa dwana kɔpɛ nose mask ahyehyɛ ofrɛ wɔ mo a wɔ mo nye so enti ɔno kura nana na wɔkasa na wɔkasa ne tirim mfuturo ɛne ntutu enti ne nyinaa yɛ sɛ akwan a ɛyɛ sɛ aban no yɔma wɔ mo nso nyɛ so mfa so no wɔnyoe na saa sɛmi piepie no ɛnam saa yɛ so mewie no regional minister yɛ wɔ ahafo yɛwura George ɛkasa ɛkyerɛ sɛ yɛwɔ so bo bi de bo a enya mpreto so no womba bedie ne mo nka yɛn disi aban no ɛna yɛ sɛ wɔn de mpreto so no ma wɔ no na de contract ne ma ɛne nso wanhwɛ aman hyase ɛna wɔbɔ mu mfita du kupɛpɛ baabi tenae enti ɔsono na aba ɛna sesei wɔhwɛ sɛ nneɛma bitimi akɔyie Nimon ho ejitu mi se o ma be kwa no gira anamotu amene DC ene party mpanimfo nananom etim ansa na Nimon fo eti asese o ma be adwuma no pa o be adwuma no ko bidu ena na NDC fo de ma no nye bi pita no de ma no o de ma na ekoko rules o de ma no se de o mi si ye kwa no ani afukura ena ni nyina etetuye enti sama MPP ba power no ena o me ye society de a o so script edi na eti so na o me ye no fofo so eno na yeguso a ye ya Kenya say BDM there so enso my problem because that over heavy Kenya pa o me ton nyama o kwa ho nya bia nyama say na e no m kan ya o yes o mbeye na mo ye no em say at the point o mo say the volume of work no e do so che o anticipate ye no secondly say you the pressure so e be ebo no nti e ma covid request for additional funding meanwhile na there also butia no so otia ama no on tia ma bai butia no direct covid account e ma bai no mutia ma no e na esika no mutia ma covid adwuma wo so de ye no de aye e na all request for additional funding so to be complete adwuma I don't know dey sa statement now aba e be person me gina wo fidie so e kama Ghana pro nyina te se asema honorable Eric Opoku and his excellency John Mabeka no Kenya se no e ko bi ani pa mo amonko management of Nimo na mo musa na mo reso e bi o mutu ayi de peswa e ma ban a o ban te bi ma ban so we Uganda enye fe da bi free ba no the be free ba no say excellency John Mama ho no me free ba ye dan ke in order ya ga wa se man ke kan but for the respecter ye wo e ma his excellency John Mama ni so bi ati asese de kurbi ani bill of quantity ya that's a human share ya etina ya na ye wo be bi e fa contingency start ni mon for ma jwa to me bi a don fa contingency she di wa fa na wo ye adwuma no ade fofo timi ba se wo ye adwuma na me Kenya se ba what about o amana wo mutu ya o bi bold room no se me no ka sai wo de me nu esimu a ya wo ntimi emfa wo santo etiso e ho no ye wetalo ntum tuma no ko fom pa e no bold gumu ni nya na enka original plan so di wori nyina na ma e ka fofo e be kiri so as I say no akwai se ni mo for alfa o sa ban fa ba bi ni se akwai bia so aban sa ho ama adwuma kakra na aka no e dia ni mo nyamba ba no e be ka ho ni se akwai bia so e be ba so ma ahafomanta no so afọ honorable ya George ena ate se wakasa ibu ache Kennedy ho na wieye no anso ho ena sutifin atifin emra se badwani yero Eric Opoku enso de ba beto se nka osono ba yi na kwan no da na koma so ankasa bere wa wi dadadada enti wo mu nya aka wo mu so nya iti endi time ya sase kwan no hojuma na contractor komiti ko site no ogusto sase asuma na no na NDC lusu election e NDC lusu election so ba kaya akwan ya na ma contract do na ye hojuma na enti komiti obu e wo kwan no aba new government ba ye na no na top work no e ba ye eti ojaya adwuma ne ye na kwan na da ho na nkofo na kasa Kenya so for da bia hi kasa na o se ni mo nto so wo Kenya so ho e na no na ya ni mo na mo ni mo dia kasa ye e na ni mo for say yes so akwan ye benefitive yes so ha ye bi afa se wo mo a se yes ye bo a na bibia obi aye dey e kama na ampanyampa wo mo ko gina mu e na ni mo to pesika we o twa me dia ye kwan no na mo ye estimate na enso kwan no bo no the government of Ghana betua kakra ye dey asoso e dina ga ni mo discard betu ni mo na contractor no ye adwuma ni wie no mo register to go tia na ban se dey go be discard no na contractor no ya no aban na ye dey atua no ne dey na so I think we want to release about 94 million to Ghana city at the government of Ghana and I could do work on for the whole year man you say new months are the moment provided funding government be check a cry day at the apostle suddenly and a contract on here more and we precise and the final that be doing it education na ye be say the bank is can be try kwa mama suddenly go the woman new months are provided resources or they go use na mama and also what he kwa
no asante say the fear na say the gentry ahusi the plan no enti newborn sika no so e fa hene enti if anything else of na ban say government of Ghana na enti nyom kwa ma the newborn so nan kasa ti wo mukrom ho ya adwuma no na newborn adwuma no huzu so mo na enya no o sika na e de kwa mo kwa no so wo hen enti aban no release that can immediately e fan fix kwa no ma wo mo it is not about say o man no any sika na say o man no sika it's about say newborn am make available resources and the kwa no so be o man ya duro no ya ja nsuo to nyina e fan ko ba cost ya dey e ba enti we don't have to sit down and the kwa no say ya ko say that cannot be nyina be we asa no asa go be sa ofra be ye Emra Sabadwani yo wo tifi Honorable Eric Opokune eniati Nana Obribu ahen eye panyi bia wodi ne dwuma ewo MPP amanyokuo ne mu breko na nso wasanso ye mrane mufo no panya wa kuro no ani a kirekire mu se wo hwa bebre na edwene sa asante mantamu ya sante ahenie no entre enkobono mantam ne mu opanyi abekasa ede abeto dwa se etre ekobono mantam ne mu fam baabi esanso tre ekodoma na nanoma tra nkonyafa baabi wo kirema we no eya mamre eni amane na se ne waka no sa pepepe eneti why should it become a contention asampene or kobrikum akosi brikum should that be a contention I don't know I say yeah that be adentia the second adinkrawo I was opokuwa the first opokuwa the first akwa akon bi adinkra second adinkrawo atate fonu konya koduru bonduku and the capture slaves our bonduku baba no na ba yes ya nhwe ya da chi German for better ne ben ne ba dan ya sante for be kon eti ya ma asokore soja for na asokore for na be kwa akwa ne bi no e be ba tena grobi so ba be fa na wasu be ma ba tena wasu o ba se German for no so be ba na baba be bodoma se number 2 amane na bodoma se number 2 sokobo dia nkwanta amane na dia nkwanta sokobo be chema amane ni be chema be bo abeso amane na chese omo fra no war post another kwakutia no no wa asokore warriors ni bia be ko adinkra wo fra asokore ne be ma tena kwakutia ne nkrofo betena awasu nu etra kakra na ho da do ma ba mbetuba pepase ne be santuba krofo betuba krofo ne be ba breku be du breku ni kwakutia eti amankona dia wu eti o ka modern day brekum na the first chief ni amankona dia wu and the second chief ni chiredi abo be asokorefo na se brekum hina na otumfo ka so okwayi ana okosie no ana okwayi what is wrong about that somebody who doesn't know the history of this country he doesn't know the history of Ashanti he doesn't know the history of brekum another complaining if you know the history of Ashanti you know the history of brekum you don't have to complain then ba nya ba yi brekum asokorefo ne ba nya ba yi ne do overlord ba panyini ne otumfo no otumfo ba yi o dem ba be sie brekum hene ta se bra man kwantia wu so what is wrong about that what is the big two focus here now what is wrong about that brekum for no mo nya asokore brekum for nya dinkra wo na brekum ba tell me obi history ameka obi kasa nya me kan me bo it is a litigation because this is the hand brekum for no asokore ne ba tena ho amankwadia wo fredi abo ansa na mredu kreaturu ye for me na adanse for na onko kan wo mo na adanse for no so ebinima bedi konya ni bida ampawa di bida koda ka di bida ko je di bida di abo di bida really asante purely asante so what is the problem what exactly is the problem the problem in this country is I am contemplating na braba akachi for bin be pension akachi for bin so twa the pension be si abako se ntiase eti brekum for ye ba ye no do ma se number 1 ko bia be nyina no mo ye military poster. What is wrong about that? Piao, nipo kasa ye nana obribu ahin. History in the making oguswa wobobo. We kase no ya fana sonko kwan so kra ganeshe portable ya yedema ohenere happy birthday. Ene na ye toaso na ye toaso a sese okoti mantan no mu a timamufo bi e wo ho no wo mudi wo mudwuma se kuafo adetomfo no wo musu. Ni nyina ne se abande tabo ato wonso. Na say ye atabo no ba ye na enam so ama timamufo se wontimi nye wadwuma se de yese wo mo yono no wo mo kasa pa se no manu aya koto no nka no ane beton na ye so dia to aduani na di ya anya anto no manu egudam saya na esai Nami amo wadwuma na no ya mi aduani se de bie omo se ye international si aduani no asai ye dia tuju
nti endwa ne yaba ya ne yaba no ye to abedu tam na nsa ye bat omo sike finti no ye ko ya sa de bia na akoto nti nyina e ba kama ye no nti ye so omo ma ashojemba ya kuyafo nyakoba na ma nwura mu kokra ye ntimi nko na ifi na ya wo se ni aduane bia a ye ofie nti ama ye ho akire ye nim ba bia ebe ya nya aduane ye de ahwe nti di stand ye wa ho nkira na kepi nso tam na ye se nipa wo fa ye adwuma na wo ye da e ko hwe mbofra no mre na tie ye ntimi ye hwe mfa ho can say if you really affect a lot because what man who send a yajina and a hard pa. Fiana paying one was saying, Canquenta had a yokum for 8 me out of my pa. And so I'm if you know any basabasaya, I walk in Quentanti. I'm not free on a pa, my Bijinano, or Cadamaco crime and fire. While many would Jina or Casai Crown, Zuna Mapano, Minas coming to Yadi. Until my Mutri won't keep until a shrimp in the phone. Niamubet me, Abwaye, ye you to know, I so, Yabrabo be see you know. Timamufo a won kwanta ne na afa ene esui se curfew no e ma obi bia anye ye na sabio oye de ya anka wani muntia na abusiafo ye mani musamu dada sompa kase boye de bedan mu enuanu mienu Abdul Razak ene Hashmil Usman ye nipa bonfo bi eje wo nkwa edifri wo nsem no so mpaka se de asoto fomu din no na ntete ye se eye forestry commission task force bi ena wo mo edisawuo no e wa sentimental kra ye fra no se emfante nanam so ema ye George mrekudu kaya wo no eye sofo be de akire ya wo hwe ye nsase ho nsem so ene nipa obade e de bedum ye no wakasa ya wo kyekire abusua no ewrem what the atobusuan and muse, what bashe amaye ato ye ne senti, one more and shedding. I wouldn't want to preempt the outcome of the report. We've set up a committee to investigate the matter, and I believe they've been on the field, they are working on it, and they will bring back the report for us to, in a way, disaggregate it. And when we go through and anybody is found culpable, the person will be dealt with accordingly, because nobody is above the law. We need to follow the principles and spirit of the law to deal with some of these things. So we've set up a committee, and it's very unfortunate. We send our deepest condolences to the bereaved family, and we believe we'll not just sweep it under the carpet, make sure that we deal with the matter moto. Through projects by government. We have an operational guide that guides the activities of the operators. And for that matter, it's different from Galamsey. Galamsey basically means illegal mining. And this is not illegal. This is a form of regularizing the illegal mining. So we are using this model to bring all the teaming youth together to guide them to mine responsibly, and that has been the aim of community mining. Takwansu ayemra shebedwene ya onukro ya esanso ye sofo abedi akire ya ohwe ye nsase ho nsem so ene pa obade bo moden edodum Ghana mine no Yura George mreku duka ye frɛ no so no ye da so a ɛwɔ forestry for ene ne abobo aba na mu nkomo yi so na medu wura enkawe afa ho na ɛhɔ nso ɛna sabi ɛso o timamufo ɛwɔ hɔ wo mo ani abrepa ene se committee wo mo ayi se wo mo hwehwehwe mu no ɛhɔ de wo mo se galamsey fo pa macho men ya wo mo wo mu no ene forestry fo ene dibo ani enam saa so ama de asi wo hɔ no de gise dansini a na ni simu pa wono no we dra ni ya forestry fo no wono anetwi wo mo nti bra wo mo namu no je na wo mo huni ya enam so ama sesei de obedwane dwane ne wono nso de ne ho bekan wura dom no epe na kire no wono nso yenya no na adawroma ye boye hompem se yensa beka dre ni no a no
ahome no eno nso etimi agina brane and this yɛhwɛ sɛ yɛnsa ɛbɛka Abraham Isel ɛwɔ enkareɛ forestry adwumanim na yɛne no atwetwe nkɔmmɔ yɛpusupusu ahoma na yɛnsa ka no na enwoma etitito mu a na yafa no na yakobusa no galamsefo ne matwofo a wɔde abo ani ɛwɔ enkareɛ adenti ɛna kɔba saa yɛhwɛ sɛ nhoma no edi buae a na yatoa kaseɛ no so edi afiri hɔ na yɛde amamo yɛnsa kan no yɛtoa kaseɛ no so na yɛmfama mo yɛtoa kaseɛ no so a na yɛko akoanimu a yɛkɔ bunu mantamu na asupiti kaseɛ wɔ hɔ ɛna saa bere wɔso kokroko amanyoko ayɛ na adwene sɛ wɔhwɛ no wabiem no wabam na empokura dibia na hospital no wɔ no sɛ wobiem a na no akɔyɛ teaching hospital ɛno mu ɛna dwemtani ɛma ndc amanyoko no odemonyamfo asiedu katiagya bɛto dwa sɛ wohwɛ hospital na emu anwoma akade a ɛbɛtumi ama yɛde saa grade ama ne sɛ ɛkɔ na akɔyɛ teaching hospital no a emwa kra enu nti no enu akwa ye krokro da djon esan se osukokroko amanyoko no opese omafo to abama no no enu ti na wode teaching hospital ekọ na wode akọ ekotobo ede ahye adehia ewo bunu bon emantam ho na wode amabo mo se de be ya osukokroko no adwene obeye se wo ye bibi ede amawo mo ebeye soronko kra onomonyafo jonasi edukatia kire se ma o mu ntie kra na no emwa wo mo kra na yebo tai ba ko ne say region bia no ɛsɛ ma omo regional hospital I be referral say district hospitals no nya case bia ne de ama regional hospital ho na omo atimi asom edi aba na ho any regional hospital yekosi bi ma omo Cape Coast na omo ni regional hospital yekosi bi ma omo Sunyan ha na any regional hospital and EBCB Emma Sunyan. Other regions, Bolga, ne Wanum, the Adina, na Ajuma Guswa, ye womu regional hospitals. Na no kosono, and the essentials, yes, say, ye baby medical schools, na ye jinaso, abie teaching hospitals. Enunti yesi medical school University of Development Studies Tamale edebata ho. And yesan ko si medical school University of Cape Coast. Enun ye gyina so ede convert Cape Coast Regional Hospital into a teaching hospital. Sir doctors here, yetete womo ewo medical school hono. Womo beko akosua de ewo Cape Coast Teaching Hospital. Ane eko ho so near C University no bi wo ho, University of Health and Allied Sciences. Enunti ye convert whole regional hospital. Ebeye no whole teaching hospital. A say students na womo free university hono womo sua de wo mon kan kire me nipa aba ba hwe Sunyane hospital ha a facilities ye wo hoyi waje atum se Sunyane eye qualified for teaching hospital na ne ma wo hono ye no on kam yentie ye wo specialist for a Orobonyafo Johnson ase edu katia wono ena ye dwamtani ema ndc amanyoko ne ena yekotie ye no yesanko na yekohwe galamsefo ene matwofo wode abo ani ewon nkareɛ na Mr Abraham ese ejina homa no so nkareɛ forestry ni manager eno ne ene no ekotwetwe komo no panipa woteme ka memo ha menjo so mebra bibia boko de ampacho bibia ye boko Panipa wedi awia dia yen haupi na de be poten NSC netokwa abai asem no say wo background kakra nanso mebo no tofa
bɛyɛ na ɔtwe ne nna kakra ni na inya ne ntiye sɛ nkurɔfoɔ bi pɛ sɛ ɔmo kɔ yɛ kwae a yɛfrɛ no Asenanyo Forest Reserve mu na ɔmo kɔtu galamsey na ɔmo ni nkrataa nti yɛbɔ mmɔden sɛ yɛsu bɛsi ho kwan na kwan na yɛbɛsi no yɛmpɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛ mogya bɛka agu na ɛnam yɛdwumayɛ so na obi akɔhwɛ ne nkwa nti yɛtu anamɔ pii na ɔmo ayɛ anobaaba yɛ at least on 3 occasions ɛne illegal fo yɛhyia na ɔmo akasa sɛ yɛmpɛ sɛ bɔne bi bɛsi biribi a mopɛ sɛ mokɔ no ɛhɔ yɛ kwae mu nti ma mo nkɔ mo nkrataa no ɛndi mu yɛne ɔmo aka nyɛ adwuma in fact Monday anɔpa yɛne ɔmo kɔ kasaeɛ yɛfiri hɔ a na yɛtee sɛ afei de ɔmo wura mu na yɛtu anamɔ bi a sɛ ɛbɛsi ho kwae firi Monday no ɛbɛsi ɛnaa me ne wo kasa yi ɔmo da so wɔ mu nti no a na yɛ sɛ yɛtena yɛyɛ hwee nye yɛ sɛ yɛkɔ because adeɛ no yɛde gyawa na yɛde asoa wo ɛsɛ yɛkɔ no yɛkɔbɔ ɛho baa na yɛhwɛ sɛ deɛ yɛkɔ so nti manso adubia police command ɔmo yɛ sɛ ɔmbɛboa yɛn ɔmbɛma yɛ nipa na fa hia kɔbɔ nso yɛ community ɛkwaeɛ no ɛno ɔmo nso kasa am sɛ ɔmbɛboa yɛn yɛapam ɔmo nti no a yɛyɛ tim sɛ yɛbɛkɔ unfortunately no police foɔ no kaa no kɔsɛeɛ nti ɔmo antimi ne yɛankɔ nanso community no deɛ nipa kakra di akyi sɛ ebi wura mu ne akɔhwɛ deɛ ɛkɔ so yɛdu hɔ nom a kyɛ sɛ yɛante gyina ntimi gyaa me ɛno ansɛ yɛyi yɛnkɔ ɛtuo ne asekan matwofoɔ heihei mu kyɛ sɛ na yɛso yɛkɔ yɛnkuta tuo nkuta agyan na ɛsɛ sɛ yɛdwane gye yɛ kra nkwa nti no adeɛ nyame nko a yɛbraba yɛne ne kɔɔ yɛ koraa no ɔkɔpiraeɛ afei ne phone koraa nso ɛyeraeɛ yɛfrɛ no a yɛnya no nyame adom anɔpɛ yɛde no akɔ kɔmfa no te ɔmo ahwɛ no agya no sɛ ne kotodwi ɔmo awɔ ne paneɛ mmienu wɔ hɔ atwa no yɛsuro ni adeade nti mote yɛ asaa ne teɛ galamseyfoɔ no mo ne akɔbɔ ani nanso so nansɛ ebi si wɔ mankra so nti yɛde atu yɛ ho fo na akɔyɛ no afei nipa kɔhwɛ ne nkwa wie a na akɔda ne asɛm foforɔ nanso nyame adom deɛ ɛno ɛkɔyɛ no deɛ yɛde aba ne tiraeɛ ahwɛ no agyae no na obiara mfa mo nhwɛ ne nkwa Mr. Sir, the Kobansa no mutumi enya twutwafoɔ bi di kɔma aposifoɔ. Bacho, wesa ba hobi man ti honi ye. Muchi bi e ma aposifoɔ. On bacho yentimi nti bi. Ye ko yenkuta hwe nti omo tire de mema no omo gina hɔ a omo pagya omo nsa omo te mango. Enya de a obetimi abɛn ne sɛ wokɔ te no. Ya ntimi ye dwane. Ntimi ne wo kasai omo da so ye adwuma omo kutatuo wokɔ hɔ a enya asɛm ketewa nti ne mpanyinfoɔ edi nkitaho ne ahwɛ sɛ mmoa bi bɛfiri baabi aba ma yɛnya sogyafoɔ anaasɛ polisifoɔ bi anaasɛ community no nso yɛne ɔmo di nkitaho sɛ ɔmo mmoa yɛn na adwuma no kwaeɛ no yɛyi nyinaa yɛdea ɛna yɛde yɛdi anim sɛ yɛnhwɛ mmɔ ho ban na mmoa ɔman no nti ɛm sɛ mewɔ interview foforɔ a ɛsɛ yɛn grantintin ka ɛnha mo na yɛde bɛsi ha na my last question no how bɛɛ paa na galamsey no ɛde ɛbrɛ mu wɔ hɔ Patriot Brabim. Oh, how bad pa? And galamsey no at the Bremo and carry in the Potamu. And how I did bread there? Did kind. Yeah, Juma Fono and Quano is a yentmin guarantee. Oko Juma, wouldn't him so Bafia now, Mafi. Ye quiet and so say. Galamsey no Yamami Nupa, I did bread or how I did bread. Quiet now, ye bomb by a man, then in Trimano. Say. Ana adwuma efo no so a yɛde ato ano sɛ yɛ mmɔ kwae no ho ban so no yɛ nkwa no so ɛsɛ yɛntimi guarantee wo fiu wo adwuma mu ɛkyɛ sɛ ayi hu ama wo nti ɔhaw a yɛkɔ mu no deɛ ne tɔfa bɔ paa no mesɛ mo sɛ me nkata wɔ mo nua nso so baako afidie yɛbɛda ase paa forestry adwumanim manager ɔno ɛwɔ hɔ Mr. Abraham Isse enkawe na yɛno no ɛkɔtwetwe nkɔmɔ bɔ a galamseyfoɔ ne matwofoɔ de abo ani ɔmo sɛ anya asɛm ketewa etu ekurakura wɔm no ano ɔdin yɛ papa yɛto akaseɛ no so na yɛde amamu a yɛde kan bɔ mo amane dada ɛwɔ yɛ kaseɛ bonum sɛ wode wani ekyirem ɛwɔ kentampo a mo ɛne wangarafoɔ pɛ so ɔde bɔ ani ne nyinaa ne sɛ afahyɛ bi a ɔmo nyinaa ahyehyɛ wɔ breko mu November busumim ɛkɔ December no ɛna akɔkɔfa nkyiriwa hyɛw ɛde aba ɛnam so ama saa yontina kopiem ɛwɔ brahyɛ bedwafie nhyehyɛ mpanifoɔ bɛfa so na wahwɛ sɛ deɛ bɛyɛ a ɛnkɔfa manmente me ho asɛ ne ntɔkwasɛm bia ɛma brahyɛ bedwani ɛma Busas North James Agaga ɛde abɛto dwa sɛ mpanifoɔ suosuo adwene ɛhwɛ kwampa wɔ bɛfa so na empokura no saa dwumadie wie no adwobrɛw ne nyinaa ɛbɛtumi aba fam escalated and we find it difficult to
bring it under control. So if the RISEC is trying to do it and they are facing challenges, they should try and then consult the military so that they will be added to police, so that the reinforcement will be able to control the issue of this issue. So what we are seeing, we should not joke with it because it can spread all over, not in Bono East alone. So comfort zone, especially comfort zone, Kintampo seems to be a comfort zone some time ago. So my advice is that the regional minister should rekindle his efforts to have this military in addition to the police to combat the situation. If not that, any awuti ye aya Bru East Regional House of Chiefs nana pimampem yaw kabrese awotoso enum ene na yikuti ye no 21st clinic sciatica expert odofo yenko na yikotu sciatica yade na se na sa sciatica ye kan odofo ensosi ye fausiri bu na kokom akosi wo na se yipa intrim yade 21st clinic se wono kuto ne betuatu sa sciatica yade no ase na wode amawo yade bibire bia da yemfa enkoda 21st clinic na ontu ase emfa mayen se diabetes se stroke obetu ase pa na wode amawo laboratory scanning fidia wodo pi o be 15 branches and wo mama Kumasi Eshan overseas Alpha Radio Chimwa Ubehu 21st clinic Council Quarters Court Junction Obwase 21st clinic ewo Dome Accra Sunyane Nkranza Techiman Ubehu 21st clinic 0540311311 0540311311 anom dia badwa so na omafo pinu a etu aguso na bronya bere betumi aboa wo mo miso drink ene 5G meza odofo yenkonkoko pebi yeyiyo no aponto no ene abadinto no miso ene 5G ebeboa yi papa manager Daniel ewo 21st clinic show overseas ubenya bi actor na nyoma atumi akonka yi pa ba bia tonton anom dia ewo Kumasi Kuropoma ene ba bia 21st miso ene 5G ubetumi enya bi actor na ode edi ujuma Tabita clinic odofo yenko na yenkotu yade ase ama me ne wan say yade nipa benya wa na yade kro ya yenko na yenkotu yade ase na enwoma enkonkan ewo Tabita clinic so for like alignment ho na obehu Tabita clinic odofo wo mfidie pa yenko ne kohwe yade na ewiase no yade ya anti no yetu yade ase ebetumi aboa yen 0202 347 647 0202 347 647 Tabita clinic 3A Herbal Center with the 3A cook capsules Coco Master Edrupa or for Coco no a handy pow ne nipa bia da wudi ko widim bia no ka hunu se Coco e betumi ayo eno tese e pese etu Coco na se pa dia 3A cook capsules Coco Master Coco Edrupa papa abadwa so Polina ka ba dani heba Mr. Yeba ni happy dank okwa ubenya bia to 0546 107 107 0546 107 107 ye twa ye humra tawu ye woni pade mawo 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebini baby a gise 21st clinic nkwa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha baby a wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu sciatica expert.
Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa Achedie, Yaba, Sompa Achedie, 2023. Bible say, Nyame Sompa Pani say, Ubiko Winyanka, any Erisiamob, and Utina Sompa, 93.1 Kumase, Sompa, 90.7 Nkransa, Sompa, 98.9 Sunyane, Yakabom, Sebronye, Yebema Enisia, any Akrafo, Editi, na Yankuayetini, Ajisa Obebuayen, and to say Sika, Fatua Matru Faiso, 0598-559802. Meeting beam 0598-559802. A dear was yet 1 media. Brana Bosone, Nina Toswent you back. Me Beboja Trada, Nadia Mutu Tuyeno, Yadiama Ekraf. Some papa, dear Muye. When you go to some swap, if you said you're Muye, just a big seat. I'm never seen for any young cap, any bones. Oh, we need you. Show the class say, oh, we need you. You're going to be different. And some of the money at Manapolis. Everybody will share. But I'll see your who perform. Everybody will be shared. Some who perform. Everybody is someone who is someone. Amen. Sika, Naya Tumasua, Ubetimi Diaba, Avensu say, near maybe answer ye, to say more, any and one swa, Yebeji. Mua be a fear tremono, and what as dear, Muamunim, Sompa Achedie, 2023, Ebusia 4, Yafaya Wishim, na proposi prepa word Ponkomu, Yanyan Kopon, Obe ye, Sompa Achedie, 2023, Ekuna 4, any Enyan Kaneso, one petit. TV Emma Aketiapa. Yama Shafoni atiefo nyina akwaba eba ewia premto breakfast ebo mu Sompa TV ena waso eguso awutie na wo hwe no yento akase no so emfama mo ye de ani echirem ewo Ahafuano South na all work and no play make Jack a dog boy. Udwani echirem ewo Ahafuano South wa inter schools public games we ekoso ne sayo nuntino afutu akọ ama matan se eduru ba bia wonya nkoda no nkodi agoro se de be ya ebe ma omo atwene no so esane no omo suade so omo tumi asuade na atumi akom na eduru se ye tworo so hwe so omo tumi atworo na omo tumi apase no bamba pase ne yie pa na Chumasi Peter Chumasi ono ena ye pani kwankyerefo a wada National Sports Authority ano na wakogirem se onto aba emfama no na wonko brahye bedwafie nkopri yedie ni puntuo ema wosuru kokroko amanyuko no se de be ya adehye wo Ahafuano South no ebetumi enya national cake ni bisa akwai eni nsuo papa anom ne sayo no ntino wabra dwumadie no ekoso no wode futuo ekoma abata no na empo enkoda wonya pepa na wodi akro no soso no wode futuo ekoma wo mo na sede be ya wo mo betumi ato abande amano no ne botaye a opese wode ekobia no so no nyina do wodanadi esei ekire wo ene kudu sports okobo ba kupe ne na tekeno pim yenia bani senche mu so fie ya alwa ya papa mi aka se mi trai na ku kwa da roma sports wo kana hanyina ya ku ma tonya no His Excellency the Lord Bank of me that sports National Sports Authority no na yes sport here football here boxing
Officer na ofia otiminya sa akonya we. Officer ofi ekumaya. Pani kwankyerɛfo a ɔno ɛna da National Sports Authority ano Professor Peter Twumase ne ɛna yɛkɔtie na no akyerem ɛna headmistress Emma Mankranso LA school no Madam Gifty Asare ɔno so ɛkasa kakra ɛwɔ dwumadie na se. Headmistress Emma Mankaso LA School, Madam Gifty Asare ne ena yekotie ye no. Ye to akase no so na ye diamamo. Bechem techimentia ene akomadan akwantempon so ho ena Tano South Ahafo region emu ena yedui. Honorable Collins afenim tachi na ne sema wode atudwa se empepi no botaye omanfo ede to aba ene se obetumi enya yedie ene mpuntuo ewo babia wo ana wo bia so awote ni nyina ene se wohwe attachmentia ene akomadan ene bechemu a empepi no MP se wo ho nyina no sentia ye to aba na wo molu so ana so wadi ntwo enyina ne se wo ba dwumadie esefata se wo manfo ho ben ha wo no wonhwe na wonyo akwa nyina apro atete apansam ni nyina ene se enti won na wadi ntwo no nyina no eye ekwan ene empuntu a wo ma woni enko ho ene pempi ema wo mu etumi edi ntwo wodansem wo nyina di wa ba assembly no ehyiamu na ehyiamu di a ekoso no ene ode sansem wo nyina da adwudwa na kanu be Peter say MPsa omobedi Tano South so ye omulu so mu city na eno eka ho bi pa ana nyakopo abo MPP apenso ana bi da ko fu aba na ono abo be me ko asechiro apenso ana yetumi yi sa kwan se na enye na amanfo esesa abosia gu no mo complain say aban na ese ye na sabi nye amanfo na ese ye kwan dia na sa baba be kwan dia mentna hwe ma amanfo nsesa na tie e fa ko gugu kwan so tie no so so ya me kai ye bu ba assembly members o mo sa ye kwan so say nimdiefo ya wo akwan ye ho nimdie ene tena se hyehyɛ ena mo ayi ekwan bi akwan ya bibi ntia so me speed ramp on the road sign isi ho e ma wo no say aha bia aka ba bi se mo du ba bia speed ramp into wo hwe road sign na du ba utumi eto wase ana wo du ba bia speed ramp no e wan kasa so aya na road sign e wo ho into data manasa na ku awo sa ayi a se wo fa ufiri bichin ekokumase a nkura oho nyina na ase ko fa se ko so beka ya enchere dia na no I think either the transport or the roads minister e ka ho ase say you need permit untumi ko say aban kwan. Honorable Collins na yekotie no na no akire na wode afutuo ekoma wona wo tachiman akwante ponso say epempi no say ababa be ye kwan ye do baba be yo enote eduru ba bi akasa no onya hwe yie na mpo wa hyebo say saa tachimentia ene akomadan akwante pon no aban egusu a wo yo no bewie sesia. That was as at September. The now we are calling no more I think 83%. And you say the best committee and now the back on them so up any more actually. Quada require no more 83%. Now, as far as no more good to know, there's more attachment here. Ada may DH no more do a couple. Then himself and will be more I any more chance. And the back up and now to let him say, dear, not be there's 90% or so.
Honorable Collins and Anna Yekotie Yano, Yadiani Echrim, our Achman Wabia Janoff, Mensinimu, Krobia, your friend no Atasiman, na Ataje, Watin Nepa, Nadina, and say, Bohua Asaibe in fear and 90, na one young show and funny Juma, a no and honorable doctor was say SB, na one and some trouble for Ebobon Comono, na some more what can you say, and who be here say, or Necrofor, Ebenyan Superpapa, and Nom said, Ye Baya, 1 year day, our dada assetinamu. One day a foot row, a comma woman, wabra will be a boho ye, and said Ye Baya, boho na what you at the ama woman, obesheni ye said ya, a betche, wabra will be no. Yentie sadia lawyer Dixon eka efabo no. Bruni say water is life. Nsuo there a man nsuo ho hia. Nunti se omanfo bi wo ho na omunni nsuo omunya nsuo a na wo timama wo mo na se otimi tu ho anamo. Na ma problem no na mkopi sa akuro no so. Na mehu se community a shase no ebro edu omunyina besa nsuo efiri sa boho no mu na boho no asai mfie ennan ni na okohwe nsuo a kroma no nyina enum no a menua na areho nti amunamunum ho no na meka kire ne nipa me no menam se omfrɛ engineer we na omra me nsuo no ema wo nti eye nsuo a mekohu no kro no mu se o manfo no enum no na Kenya me maame yes adwuma empem bebre no yentumi enhwa ade suye so mamba ade no office aban dia onfa ho eno nti na akoba se asɛ mfie nan obi antumi meye no eno nti se ne ya ye no na o se me hye omu nkura se eyomo ade nti so mo hwɛ suye na omu mfa ni agro ema ne nsa nkɔse eno nti o se tumi hu se abre nyina no bibi sei aban ye bibi sei o ankra bia ye bibi sa Honorable Doctor Lawyer Dixon was say SB or a senior lecturer ewo Kwame Nkrumah Suapon na no si yepe na this year ewo atase enso akire ni so ewo nsu a wanyen ho achewo de lawyer ye de ne de afu mu pa ti ye de ni bibia kasa ye de aseda eni kabia na de ma no sanse obekire na ni so pa na de akire ha se ni nsu ho odan ye nsu kranya de ennom na no ababo e nyame de lawyer ye de meka fa ho ane se otumfo nyankopon won hira ne pa no won to no nkwam emaye na won tre na hie mu so mfa maye ne ye ni na so se de ekoka ye no beba ba ya ma na so nyame adom so na kuma so ama na ba ya ma ye de a yes so ebedi na chi abre ni bre nyina ye da na bro ya adwene ne anti aseso se de lawyer se abe no kuri ye hu obi kuro bituma ye de abe ye nsu almost 4 years ni hu se pipe nkwara nya bi na o mannom na yakosensu abura mu ne de abrom ndidi oba ne ne den ye dana sinyame onhyira no ne nhyira ne moroso ne bi nka atasman ka kuromu nyina ye dana lawyers adesia wonsa kansuo no obenya susu papa nom said ye be ya typhoid no ebi entumi enka wo mo no ene na ikotie no na honorable Dr. Lawyer Dixon say SB sabre wono kope MPD MP ojo okotu an Benito Osubio ajo waya de no satitu nso de se ne ne wokopema konanimu an no yeto akase so na yemfa emamo yeto akase no so ye de ani echirem ewo amache bare kumi ene ani kroma abato empesua so na assembly member wo ho Osei Tutu Collins na asem a woka nyina ene sebia ku sebia nyaado yesoma banyansafo nembom anya namotenten ebra so se assembly ma ba no ye baba batu biem womafo emfa emma no biem na wonko enkonanim said ye be ya de hye wo amache bare ni kumi ene ani kroma enso ho ben ha wo mo na bra wo bobo nwoma wo ye so said ye be ya manfo ebetumi agyirem no wasato aba de ama no biem no Osei Tutu nsem a woka ye no bi eni edi assembly member fie na ya ikom ya adwuma bebre na obi beka se ye ba ekwa de ya yes school dan ya uhu na me aduma next year ya February 2024 no school dan ya mfie aduotwe 8 years esi school dan ya mo so da obaha ni nunu sa nso tese mofra no ekofie assembly member ne ba me fato no ho so ma bo modran me apadan ni nyina so abosofofo kama kele sisi mo na ya dada itini bubu unexpected ni nyina mahwa me yi ni nyina de na de asisi afi so ye chief compound ha na washroom eni ho so bi yare pa no ko ayarasa bia ho a
baby be jane na kra na egene ni nyina assembly member me ba na boa yenya washroom kama obi yare na okwa enya baby jane na no ye ne huye afi so na baby a nurses for no omo beda enso so ho de ne payinfo akasa mo masomasana yesi enya 4-bedroom apartment ye wie mpo aka be finishing kakra bi na de amanes for na to pipe ma ba bia omo konsuo na ho de ma boa de polytank abisi wo de ama wo ma no to pipe no ko mo ba bia omo kransuo kama papu se be sa bi pipe oba ya ni nkruma aboa 1 million per constituency no and nkruma ya si 3 unit classroom block kama pa through the assembly na MP afi so komi mechanized borehole kama pa wo komi I check wheelchairs. People with disability, ebimonya wheelchair kumi, ebimonya fridge kumi. Assembly member ewo Amache Barry Kumi ene kroma abatu mpeswaso Mr. Osei Tutu Collins ne ena yekutie ye no omanfo nto abanma no wabo adwuma pa abe herbal clinic odofo ama me ne wan say yade nipa benya so na yade kuro ya tano so patrapa yenko na yenkutu yade ase ewo abe herbal clinic 0243345392 0243345392 abe herbal clinic ena mekamfo na me de amount Sompa achede odofo moma yenko ekunafo eni nyankamwa wabra yepe entoma ama emakurafo akata omode jaso no yempe moti tomatoes ne side no so ebi emfa ema wo mu ensija so se de be ya brunye omso ebetumi asere agu omafuru so odofo Sompa chede no dodo no ane di adanse afa hu otifi na wunyanye bia pebi ne bompa ye fagu so opono bi emu atoto bia no ebetumi ebiebie ede amount na nyoma akonkan odofo ma menkan to say 21st clinic o say ema kunafo afibia wo yema wo mo free screening no yenko 21st clinic branches bia wo Ghana fana nyina ema kunafo wo boa wo mo di mfidie sisi wo mo so wo wi obem wo mo nyuro sede be ya omo ebetumi eginegina so wapondin mu yenko 21st clinic branch bia na ema kunafo no enko ye free screen no kama cloud internet odofo yenko na moma internet papa na yemfa eni adwuma ene abefo kwan ne nenam so eno ntine kokoba se wudi dwuma adwuma kese bi na se internet no wifi no ebi ni CCTV cameras no ebi emobo hwa odofo wanhwe akromfo ba bi wia wudonum eno nti yenko cloud internet ka na enyoma entimi enkonkai emfa emai o topai one Love FM no na edi enhwani mu yenko no moyen e wo saa kwa no so 0202699110 0202699110 cloud internet rofo so wes eba yenko na yenko di apomden e wo so wes wo yade ben e na so wes ontumi ensa ema wo fibroid na wo liver problem obrofo wontumi enwo eduru ba bia enem sa yade no enso help so wes eba clinic na mekamfo na mede amount wo him school junction barakese ho na so wes wo yemfre wo mu e wa homatrufo we so 0243 282 629 0243 282 629 na yenko enkoma yapomden enyire gina so samufo eye asante yeboa Benedict Kukua Veronica Jantot Kuku anono ono na sabri birthday no odi mu tintimai pa ya Grace woni buzi man bozie omo na uko MC awa ene Sompa TV no ode totototo kama na nyoma akonkan ye ko tachiman ye ko enkranza ene ye sai eba kumase said ye Sompa ye nusu no esika etie no ya dane ni kura sonko kura ye fabia na ya be fabi enso ewu kumase na ayefe kama wona wo boaye ema yetumi edi nusu yi ebrew awia prem tubire mu no ye beda omunyina ase ofuso aboaje menam tenam ewu kumase na mehwe akiri kama ye mamunyina mu enitia ade na ye kro no wo hene yire maame yeboa akua asuama bronya wo ya abrewatia we de mia menua ba obi antumi kan be debi menko menua ba ene ye ne birthday na kuku aso se o ma woda pa ye pa ya Grace se ene awie pizza no pa woda o de bebrew e mane hawo news phone nyina se o ma woda pa
na kuku asefa bramini na enyoma nkonkai birthday no ayekama akuya na yede na to so no yenko no na ye baaye na sisi de na basa no tigu yakramu yeko Achediye yaba Sompa achediye